Penny John Dramani Mama said, Yamia Trano, or Tafu to me, Pepana da, or sing Yamia Tress or Bayman Penny, Wamia Dia, Ebebem. What? Kika kono o mampani na nado dan kwagu ado ene asoafo bi o man mu a e wo se echi wo mo na into bro yare bia no ha te papa na sadebe ya enkoji nsem na enkodia wunti Ghana Health Service efrase e wo ho pane ay ade ato Wei ene afofo bi na wie ye denam se wia prem to bre akan kase nyumeku aboaso yasene eyo D Media Network upe TV fridge home appliance hu na bia koyaka che shop ne ebie ne bagayam kona koyi di ope ne tuafa ne tua efa na aka na bosome miensa entem fo adwen kyerfa 0533898915 text message and a WhatsApp yabekin kan ama kase ni de ene nhwam nti samo da kwada roma otiama atumuyo po ewo Facebook live obehwa Ahenkan 93.3 FM share comment uwia no like yabekin kan na ma information centers bro adwunum eko aduosia ebi wobono mantemu ebi wasante mantemu na dodo na ewo epoye mantemu eto ananto sport original adwoabo oni ne ho kani wofa wom so biem ewa sante achimamentia mikrom ya wo mu tie kase bi pa kwaku anin kusi buadum awie mene bi mensa dwene papa na papa endi wanim kan afei ensamono enkyeremu ene ne fitias yesade ensamtrafo de soma yene yede bo edi amount Ahenkan FM yesam Watem se akura se wohwe esom a wasom omaya na chese Dr. Bawumia wodimu akotra papa ne sayo so entino ewu ebenya ewo se wobo eye Dr. Bawumia so achidom no ye na afamu die se de beya Ghana fo ebeche no mdo omayi enso se Dr. Bawumia ensa na ne mapon na nadan kwagufado na ban ba ye waye no wono so aba beto so manoma akonanim ne sayo so ntino eye entoabona na sa probo no wode akwakofiri eye atifi apoye mantamu eno eye upper east na Ghana mabai na nadan kwagufado ekoye no onya akonya dress mpie so oni ade hia won mo mantam ne mo etwetwe nkomo no ka kire won ese wo se electoral commission dwubadie no wadia manadru empomposo bia waja obi na apromu de to wonum se wonum a wo mo befa nkrata de nti wo mo nsam de gu so mo prema panyi de bre no wonum a yaje wo mo tu mo se ampa wo mo ani asem mapanyi de bre betumi apre no wo mo mrai na wo mo nyina to adwere ensi nkonya se de beya ebetumi abua ne ehunu koye befa so a ballot paper no se ekoba so bi kwa akwoto aba obewu se ni pass besia no benten wona odikan wesusu na toso mienu se de ebetumi ahye ne no ma akonkan na nim se nipa ma akoma akudumi ensa ele electoral commission adu matum na omukwa yese ye no na chese Dr. Alhaji Mamadu Bawumia ono de dikan wo yihwe mu a abatuo no egina elipa mienu so pa Ghana utietie forma sa na ekọ ETMPP Frank Etuni Dr. Bawumia ena afia DC Frank Etuni Owura John Dramani Mahama etu amu na ballot paper no
woje ya tituri padodo na ba hwe ba bi omoda eti ba omia di kan no ne hwe ba bi awura Dramani Mahama da wono so de ani fa mu ache so to so nwotwe na eno na obeka ya owura Dramani Mahama ne trobo no obo wo eye ekabubuni mantamu no wani kwotu dwa wo kire mu sai sa nwotwe no ebeboa ne pa na ni je ho enya asem ketwa ese grofo bi nam Ghana anu mu chema agenda breaking the 8 akọ printing won tade a chese enya asem ketwa esi tade ni nyina aka de wo mutimi hye o mutimi nya breaking the 8 ru de biem sisi a 8 na ba bedi no ho na MPP fo pa omumra na omumeje no hwa ade etoru Dramani Mahama kika sansem awie ye no na nado dan kwa kufa su kopie mu TV apoya mantamu no ano si di tu ga echere say ewiase pa de na wo kwa koyi position ya wo koyi nwotwe enwotwe ya yesi ebibi fo mo so mo pe wo mo fa nya hwe emwa omayi amamuo se ye de amanyoko bi ba ba ma fie nwotwe ne atu na de aso no to mo mpe mo to atwene no ena wo so akwa wani aje ho sa wasi we de enyu obi na kubachi boss akudi tiaje atrema adina nia da wonu pefe ese ebibi fo be break 8 ana 8 na kwadu ori Dramani Mahama ho etini nyina mu no chese ampa ebibi amanyoko no wo mo adinkunim ti asem no kra de awie kan a enya asem ketwa owura Ghana man panyini His Excellency Nana Dan Kwaku-Ado akransem enie. I see that the former president is saying all kinds of things about the number 8 that he chose, that it means he's going to win. Well, breaking the 8 and having the number 8, that's not a good sign at all. Our game is to break the 8 and you pick the 8. That is very simple. Na no achina Ghana man pay na Nana Kwaku-Ado de adesadia eto adehom wo atifi apoema ntamu anim say wasra won mo pa sa abato no mo kwa akoto a wo mo ehwe so mo beto ama number 1 eya Dr. Bawumia na no atimi aboa ma 8 no ableki na no ma so atimi akonkan wo chezo re Dr. Bawumia wo fa no se wo meboa no na woni no emprema panyi dibre no ane ebra omunya tumi no besi ne wo kikeka mfie ni boma bese mfie aduonu ni 20 years and one Dr. Bawumia nante no ateso owura yi nyame anim nukure ni na hodwo papa ya ka ni de no obuo susu de a okura bi ahofama eso ahye ne masetwam a cheso de ni de sumo bibiara wasafata eba ni se woni nukure susu de wodi These nearly 20 years that I have been working with Muhammadu Bawumia, I have not had one day, one occasion to doubt his loyalty, to doubt his commitment to our common goal. And I've come here to ask for your support to make Bawumia break the 8. Ania uti aya TV apoema ntamu anu akopia ja oya campaign ede ama na bede kira empempro no so prema mpanyini dibre eno baby amampani na Nana Dan Kwaku-Ado nam ebonto asisi aboa NPP amanyoko no sa amantem na so na kane mampani Dramani Mahama so enam North East region na owura Dramani Mahama so kopio no na nasmo kan se hwe sesie no Ghana no ade na akwa se de nyame atwere na nyame nso abasa obitu odetu a obi antumi mpagya onyankopon ka se nhia ebehye onyankopon ka se mpu a ebepu onyankopon ka se mu a ebenmoa owura Dramani Mahama se bibia dia danse pefe se nyankopon na yi ni so nsamra emepre mampani akonya ni biem owura Dramani Mahama ekasa ochem na oche se die ntiamo no so na ni abre wa bra onyantie nya tenka se wo so saba biem anu nti onu so gituma na ni abre peso oba ne se Ghana ekwa hunye hiam dodo osi mprempren Ghana yenhwe ekatwitwi dia oman ya gbato wono mo yenhwe se de light nso entumi nyina so ebubu na ni pre
Owura John Dramani Mahama se sikasem tutuye enkoye yenhwe de ensuo galamse enso etete yefa enti osesa nwuma wani na no eka hu bi na ma onya tenka se wo so san bra be mampeni bim ye no ntinani abre epretumi no Owura John Dramani Mahama ekasa a ocheni nsemu no se o mampeni Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ene na bade chire Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia omaya oja hono mo de hye nkofo mienu nsa no obetumi aka ni pen se wo ma se ne kra esanso ofira bem odi tumi ni ma wo mo afimpinu ene dunsun na Ghana niomam anya dinsei nanso mampeni Nana Addo ene Dr. Bawumia wo mo nioma antutu ni ye wo mo tutu ya nko ye nti ama na nioma aginsem kra Owura John Dramani Mahama se yesi die onim kwan ene esoma no na okama Ghana fo atiase se wo ba bedi mampeni ni bi pen oye nipa oye mfomso ena oye nioma eye na ne mfomso oye ni na nso wakosiesie ena biem oba bedi bi penti owo hunimde enti okacha Ghana fo se adenti na muma ne tumi ono owo hunimde dada na mode kwa akoma nipa ono na tetete ho afi no peso bedi mampeni enti okacha Ghana fo se nimdia owo nti mumfa tumi ne man na mode tumi ne man Ghana sikasem enkoye dumso a esaba galamse a ejinsem sikasem tutua enkoye ni na no obehwe adihudwuma. Running for president again because our country is in crisis. The nation that I handed over to the last Akufo-Addo Bawumia administration have not been able to move the country up to the next level. Today as I speak, our economy is in shambles. We're in a debt crisis. Energy crisis is starting again. Every day the lights are being put off. And so destiny calls that I should once again offer myself to the people of Ghana with the experience that I have so that we can lift Ghana and put her back on her feet. Owura John Dramani Mahama to so kan biem se ofra bemu na patru gallon baako na ene number 14 Ghana cedis enei mampeni Nana Addo mapen so ene nam 70 Ghana ene akire ebo no kosoro papa oso wo hwa na sade okodwa so a bode banchintos mako jene nyadoa sa ne omani bo ewo fom tie manipa setena ye de no ene ni na bo apagya bum enoma ni buo no ma kwa sade ya tutum bumbum no obedwin sa support akoko a wo ma no portrait aduane die sesi a ne wanyin so anwode ba ku sei ebi ni mu entose ya no nso oba obedi hudwuma afi nso se oba Ghana na oba be mampani a oman mu enkura wodro wo mu ni light ni na ene eje kromfo di baabie twa piasefo di baabie achima de krom achima ma krom eni nkrotu awdro aka muni na muni light Owura John Dramani Mahama say so ba ba mu bie ma sankro weni na no se de wiase keka kono mo nsem fata wo samotron mo abra muni light enu nti obehwe amamo light afi nso enwuma bia na NPP aban eye ene enwuma bia wo mo NDC fo gya to wono mo abesi nei NPP fo entu anamo no enu nso ba obehwe awie ni na akwantempon awdo ni potem akonya aban eye a wagya to wono mo ontumi nya wie da no enu nso ba pe obeto aso ana afimpo osi agenda 111 na NPP aban efriasie hospitals makomako 111 a eno nso mu nsin wie ye no eno nso so oba abam ewo December bosumi mu a ye to abama ne se hwi oba ya pe oba behwe atoa so ama na didwuma jezo o kire se oba obetutu nneama ama esikasem nso enkoye no eno nso agina pampe Owura John Dramani Mahama say abro wa bam na cement bag na ne number 25 Ghana cedis enei ebro 1 million ebi nso kika kwa 1 million ne bo kosoro papa osesa nima weni na ma asetena funu nipa enu ntina wo abonse wezi mi kokumi ho obewa wezi mi koyesei obewa wezi mi de abrabo na funu me osesa nima ni nano oba obehwihwan so ama setena aye nipa de ewo Ghana. We're going to come and continue all the projects that were abandoned, even projects that this administration has started, especially the Agenda 111 hospitals that they haven't completed. When we come, we'll take all of them and we'll work on them and complete them. There are some road projects we're working on that have also been abandoned. When we come, we're going to continue the road projects. We're going to provide water for people, good drinking water. We're going to extend electricity to the communities that don't have electricity currently, so that we can raise the standard of life of our people. We're going to stabilize the economy so that the prices of goods and services will come down. When NDC was in office, a bag of cement was 25 cedis. Today, the same bag of cement is more than 1 million cedis, 110 cedis. Fuel was 14 cedis for a whole gallon, and our
colleagues in the MPP said it was too expensive. Today, 1 gallon of fuel is more than 70 cedis. And so we're going to stabilize the economy so that the price of goods and services can go down and make life more affordable for our people. Kane Mampeni John Dramani Mahama no anso ena O2 frank ama NDC amanyoko na corporate to me afi abatumu nene ena oti adesimama ma yankoyanim ewo ensafofro ensuso emu na abusuafo enkata afia polisiefo asreye ababeto Ahenkan kese boyen apno so na eye exam no nyina no se uhwe TV asam na wode atuo no ma wo kire mu se enkofukuo bi abom kire mu po so mo pese o mo ye oye kire e won ka bupuni mantamu Yakupon ya duma eye enede ya eye October bosum ne de tosom yensa adi kosi October bosum de toso eye enum afipinu ne aduonu enan na jese nefua miensa oye kire ena kofuku epeso mo eye na yedikan abodfo kire mu sai ebobosum ne de toso aduonu ensi afipinu ne aduonu enan eno mo enya nentiye Asa ekuo aye from say concerned citizens against Galamsey. Wamo so mo pese omo ayo oye kire. Na oye kire no pese mo say asie free aye Legon. No me dia tuoma kwa kosi aye Independent Square. Eno susu abe de bialada fiti aye 3rd to aye 5th October 2024 no. Na vuama akoma yenso mo sori bia opomgulo omba kwa kosia ho na omo adnantenant ya ko wie ewo Independence Square dia to so mienu abodfo kire mu so omo nya nantia no omo hwa yesa wonu mu a omudi kuo yanim ekuo from say concerned citizens against Galamsey no womo no mbesi nkunya na omatoato adwena mu say woye kire no eva basabase bia ama wombe na eye abodwo so ama ebewie na asumdwe akoso akura yen basabase bia ni wonu mabekoso entu omoto mo sa de free organizers no ampa mo de ose eye oyo womo ne aposifo nyina kosi nkonya atoato adwene omoto adwene no ewie ye no aposifo kire so owe ba bia adisem chem so beso mo ade oye kire no efa na bibibia de dana akwanu anu ntino omemo makwanya mama ye osa oye kire no ane miaye bia wo mo 95 no University of Ghana Air Sports Stadium say omba fa ho abawurama opomlo aye traffic light ho omba fa ho afi Standard Authority traffic light omba bawura ho airport traffic light omba tiesimu ho Association International School wambe duro no matwa so awom akofa National Service Secretariat anya wonko a wambe fa aya kawukudi traffic intersection e won so mbe fa ho na wamo atwa mu akofa Accra High School Junction afei Electoral Commission Office wo omba wura ho Rich Hospital so omba fa ho na womatiasim AU runabout na omabwa wuram ewo eye Parliament House wo Osu Cemetery na ne kwakwa omabawie ewo eye Accra Sports Stadium car park wo na abosfo chese de to so mienu omudi kitawodi ani wie ya abosfo to omo ase na omu bie kwa mu se adihye betimi akoye oye kire no ana omo ka kire omo so oye kire no omo kwa akoye no omu sasa abosfo ate ase de na so omo nka se Ghana ya amamra bia ewo kire ekwe fa so ye oye kire omamia eye Public Order Act no hwe no omo amu na nimtia wo mo hwe so mbedi so pepe hwe no omo anyoma dwen so mbese omo ye japade bia wo abra mo ye oye kire no wo mo nyina sumdwe kwa so afi so enchekire bia na sa kwankire bia posifo ade ama wo mo no
wɔn yɛ so mbɛdi so na etimi aboa ma asomdwe enso aba hwɛ na wɔn tie si kwan anase wɔn tie si montre so no wɔn anyoma dwen so mbɛtete nipa abrabɔ sɛ wɔn kɔ akɔgye kwan abɔ so na kantimi nkɔ kantimi mma no wɔn ɛhwɛ sɛ wɔn ebegyae na afe so no wɔn ɛhwɛ sɛ wɔn akɔ no obia kɔfa ntokwasɛm bia ma dabi ɛno so mu nyai so wɔn abɔ mu tirimu po a ne nyinaa no ɛyɛ kɔkɔbɔ nsɛm a polisifoɔ ɛde bɔ wɔn a wɔn kɔ akɔyɛ ɔyɛ kyerɛ wɔn kyerɛ mu sɛ wɔn soro wɔn paa saa public order act ne deɛ apolisifoɔ ne sɛ wɔn yɛ ɔyɛ kyerɛ yɛ wɔn agye so wɔn bɛfom baako koraa ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔn afɔ wɔn adi wa wobɛyɛ asoɔdi bia no yɛkyewa mmara no bɛdi ne sɛdeɛ sɛ ne fata ɛnyɛ afe na bia na mepaakyɛw bia ɛte wɔn san so srɛ wɔn sɛ wɔn kɔ no apolisifoɔ ɛbɛyɛ so mbɛbɔ wɔn ban sɛdeɛ sɛ ne fata na sɛdeɛ bɛyɛ a traffic bia nkonkosi na nkɔfoɔ nkɔkyere wɔn kɔ adwuma wɔn nkɔ yɛ letimi nkɔ yi bia di no nso apolisifoɔ ka kyerɛ sɛ mu nyinaa munyɛ wa logo line ɛwɔ sɛ mu nyinaa mote aseɛ na mu nyinaa masa line tentente saa sɛdeɛ bɛyɛ obi anye kwa mu so ɛmɔ so ne nyinaa yɛ akwankyerɛ ne bia a wɔde ɛma wɔn na apolisifoɔ kyerɛ mu sɛ wɔn so ɛbɛyɛ wɔn fam di ahwɛ aboa ma asomdwe adi hene ɛwɔ ɔyɛ kyerɛ yi ɛnso so emu na ebiem wɔn hwɛ sɛ mmeayɛ ho bɛhia sɛ wɔ sɛ wɔn gye ban sɛdeɛ bɛyɛ a wɔn fo yɛ kyɛ no ɛmfa hɔ de mo no wɔn bɛyɛ ne saa pɛpɛɛpɛ ɛno nso so ɛnyɛ de so mbɛyisi ɔman ma na so wɔ ho baabi bia polisifoɔ kyɛ so wɔn bɛgye ban biara no anaasɛ wɔn bɛblɔke kwan ne biara no wɔn bɛma adehyema ma so ate sɛdeɛ bɛyɛ a woyɛ nsɛnkani anaa wokɔ baabi na hɔnom na yɛ okwan a wɔn baabi a gya bɛpa wo kwan ne de atoɔ na wakɔ baabi a pɛ sɛ wokɔ biara Ghana Police Service foɔ sɛ ɔmo nam nkrataa yi so ɛbɔ ɔman no anohoba so obiara kana comment no yam saa wɔyɛ kyerɛ a ɔhwebɔku ɛfrɛ mo sɛ concern citizens against galamsey foɔ bɛsɛ ɔmo yɛ no nafua mmiɛnsa mu no wɔn bɛyɛ no asomdwie kwan so basabasa bia asi ɔman no agyapadeɛ bia ne ɛbɛsɛe wɔn bɛhwɛ sɛ asomdwie Ghana mamra no yɛntoto no ase ɛwɔ saa ɔyɛ kyerɛ mu deɛ ne nsa hyɛ nkrataa yi aseɛ ɛyɛ Maami Grace Ansa Akrofi wɔno ɛyɛ assistant commissioner ɛde ɛma ɛyɛ Ghana Police Service ɔno yɛ director of public affairs abusuafoɔ ɛna ne nsa hyɛ nkrataa yi ase na ɔyɛ kyɛ no so deɛ gusu ɛkɔ so paa gusu ɛkɔ so wobɛhwɛ a asɛ nansɛn style of demonstration no pressure wɔm sen deɛ sɛ ɛyɛ peaceful demonstration asɛ yɛsi yɛ nte saa bi mu reporter Kofi Esu be kasa but yenya no na wasene pictures na ohwe sɛ deɛ yebe publish bi on Facebook live sisi ana etiefo ahwe bi adwen demonstration no mo yɛ na no ɔden ene working day mpo no dom na na dom no wɔn ni post for no ɛde yantam so ana enye easy oh wɔn nko bat sɛ ɔmo ma sɛ police for so dɔɔso team na no ɔden on sɛ na kusi maburu de ɔmo gimu mɔ na maburu so de ɔmo gimu bebre security no wa ma wa nso yɛ asɛmbɛfo ase so ebi ne ayi de ɔmo di kan yɛ saa ayi foi sɛ democracy hub foi on sɛ no sɛ ka police for mo mani anya den a ɛna kɔ mo yɛ so enti kuzi woni dia amana basa na mabunu omdo omo agimu no mabunu no sori bum saa na eni kwa so doto bambo na se nko so doto na se a wan so omdo habo wan ya treni omo ahye omo ntade no se mabunu na ne nkofo ye treni omo hye omo ntade ye police ne na sefo ntino eba omo mu nsuro saa ne omo no mabunu na nti mabunu mu nsuro odi enkan eni omo atwetwe ni be destroy galamsey not our future good for the few, construction for the many. Free rough. First one, we are known so much.
guy back where yeah I'm not very full Ghanaian say the youth need jobs to cater for themselves. I will put my presidency on the line. Nanado. And then send your kind of mukoti amano. Hey, on my banner post a trap. Galamsey site near deny the banner all the demonstration. No. I almost saw yet ya Galamsey. Yes, or more than ya Galamsey. So you're from more concerned citizens against Galamsey. Okay. To a money the other day. Galamsey in your target. Once about no so quiet, no democracy before the no target near Galamsey. Okay. But how almost do a yet and a fire, no, and no nama at divert attention, no. So, aha, by ready Nana Kwame on the sound of my business also. Nana Kwame. Cheddar. Cheddar say demonstration, a demonstration, and one who cook Obi ya de no ani nye wa ento munye di na edua akọtọ abade atia no simple okay so okay waso no de de se kwanu ni se no se kwanu na ni di sa demonstration se ni chia nyame ani mnukuru ni ke bia ka wa trend pa so se de oye young na o se beginning no fa no kran kwaji mu da dabi ana wo se egina wo fa ye no sa wo shubo ko the new force aha tina ma for dwene say won no de no ebe ye sa aniade ni sa tutu asem kwa so no based on the DNA that's yes. new force aha onim say on de gidigidi yento pressure yenye dede omudin zen nan ebe na say de osme present no kaka motobi ni ade no obi anim say on de ana no obi asuro no obi na police for no omo onkrofo kro but also no so wonye sa no ma we no waka ni several times on the demonstration de nani nje ho ye ka demo a e kokromuti simple obi ya de woni nye ho atwen enfie na ne de ama no opa ye den opa muti mu ngumonte so empre wa ha mo pa gada fo nya so mu ngoguo no wo so ontu wana mo ontu wana mo uzu ntimi ntuno but ade ba kopene betumi atu wana mo ama no force kokromuti ntimfie na no twen where dey wo mfie ndan eso a udu kokromoti na kwato atia no ade bia so nhia manwani so obeto abatia no eno de ne akise ka ku nu kran keye nti oso no de montwe kokromoti na yate yetoa awia pam to bra kan kase ne so Ahenkan FM what wasum papa no demonstration wasema nam so ma ekubia tiasi monten ne won kra monten so eyo ye che gidigide ne ukuada anka obekọ broni krom enkofo ye adwuma u kase obi krom fiu enibra base gidigidi na so bragana emebra tiasu monten eye demonstration etia Galamsey adenti ankofo tu fomagudie kwanbone so sensase sensu ene de keka ho na demonstration ankofo eye tia Galamsey nam so ama independent presidential candidate baako owura Kofi Krantin papa ya babonten say demonstration ankofo ye ne Galamsey ekoso ayentumi nka ho hwe no suboni ni na ono de odebebo mampani na nado ene na soafo na ose na anu ya democracy hub for ye bi ama ya cheche nkofo binum se wo makwakoye demonstration atia Galamsey eno no owura Kofi Krantin kire se aposifo na cheche nkofo ye demonstration tia Galamsey no wo ma nya de baku sei ose sanka aposifo peso mu chi obi a nkofo oso mu chi wo mu eye mampani na nado ene na soafo bi ene ose nkom ko cheche wo mu etinga nkofo ye demonstration pona nka mo post for mako say de mu ye ane de mu ken enukretodo na okofom so akohu a bibia di adanse sampa ye sensuo sei ejapade enti onipa obetumi aka sempu oka senhye onipa covid-19 oka se yenda 12 ebeda 12 onipa covid-19 oka se ye enipa 100 pene nkwase enipa 100 na kwase onipa covid-19 bremu okasame yamfo trotro bebre enkofo mompe so nini na ye di so sa nipa na so betumi akasa de Galamsey etuontwa ene etuobetwa enti adenti no to no mankofo mumu kasafa ho a mu post for makwachete wo ne wo ma ye demonstration kabom ekoma mpani nchen wo Jubilee House wo mkwa kokoko adan oze yeba na nado aya sa mo hwe na oyer gidigidi a mode mo nsa fa ni tiri fa na betia de hankof ne nsa kotwere na ma chene nanka mode ne ko na afi mu wi amakwa soafo ne nchen baako
titu ne so afo hwe ensase ene obode ne paso na nkoma kwachicho mu nina owura kofi kranten kire sei wo mu ni nipa e wo se posifo chi wo mu na mum enye Ghana fo eye demonstration etia galamsey opinyin no to ne nsam so na o kire sei foma gudi ayetu ne kwan bone so ekoso Ghana ati NPP amanyoko no ene aban ne tokora kire sei wo mum momodin baako se titru eba no foma gudi etuo enho a opinyin to ne nsam so na o sei ono de se nyame adom na Ghana fo nya ne mu gidie eto abama no se independent candidate na obe mampani e wo Ghana galamsey anafuma gudie tu no kwanbone so no ode tabno beto so tinton tan omo obi antufuma gudie kwanbone so aja wa wukuta nkrata edi mra so ayadwuma nkwa no be ma kwan ama watumi ayadwuma owura yi edi nsem woni na tudwa wo nanu adade esiye e wo democracy hub for demonstration a wo mo yeye na etrasem eye stop galamsey now wo mo de sha so echecheche ngrofo ebinum ena papa ba bonten se enye wo mo na wo se post for chi wo mo na mum eye mampani nanado any ministers no eno se echi wo mo. This government is so ridiculously incompetent, and we cannot forgive them. I am sorry, we cannot forgive them. And then when somebody goes out and protests, you have the audacity to arrest them. Hey, do you understand? The people who should be arrested and put in jail is the president and all his ministers, because you have violated the highest rights of the human being. Who's the most important person? Who's the most important value item on earth? Who? Not the human being? And you are injecting lethal synthetic pharmaceutical into the human being. They respond because they can't take it anymore, and you arrest them. The nerve of you to arrest them. Release them immediately, because you are irresponsible and incompetent. You should be in jail. Onipa amote so akase opreso obeye mampani e wo Ghana kwanchen krodin mu Kofi Kranten ana motenini. Asi ni gangwa chinwa. Mampani nanado any ministers ni bi. Sa. Ni onso de ne ye. Ba se no kro. Na wo senki ya chinda dada. Adno me to me de nanado ye me hu ni se fi no pese obi fi galamsey kun. On pese obi fi ni bi. Ka tu no pese obi tu ana stop no pese obi stop no. Nti wa bra na. Minim the reason. Minim. Wo can be say onyan obeye but NPP party no a odan se mo onye sa den because that affect your election say omo dream vote no chin galamsey ewurade na ko bi a odina kunya ato no ma kantam edie kede na chese ngonti onye entam na okan am so adwun so guso se obodua adwun so guso na say de wo hye nyankopon krampo no obu afaso na de wori se gada fo si wo de wakunya na de to so eti babaya se ma o kan si so wo de wakunya na to so di se still na no wantira ni su kunya I was ye yi kunya de free wisam so simple me say COVID-19 ba na o ba kan grofo be se de COVID-19 ba na on ya na mo ha o ka sa me yan foka nipa dodo on foka ye ndi so o ka sa me nipa dodo on kwa yase ye bema kwa yase ne ye ndi so en sorry ye ndi so ti again na kire se galamsey on timi stop o betimi on na commander in chief o Nanado ka se ene obia na 6 a obia beda na galamsey ade na chese onti obetumi stop no one time enti de na enu obo ka no me ne ya adwen ebetumi aye no kre yes no kre nyese betumi na ontie nsem omo mpanyifo ne keka tine so omo person be galamsey ne gidigidi because wom so be ombe lusu votes omo de no ti sisi ase be se na meka se ya na se ensuo ni bibia sese ni anonom ni ewuwe na anya atumi na sabi mpredia sa de bedin samanfo so be kan dan edan o sin samanfo betimi de din samanfo so why ya se ya dwen no ya dwen no mihu ade krowom me ade krowom kusi aba galamsey issue na hu ya dwen vote hu chen galamsey de ma me no oka galamsey ni issue a obi ka be ka sa wo taake aban na de no wo de tena why na say wo bo galamsey why na say wo bo de okofa ba ye no se fine se de mo keka no mfa say ndc fo kwa de ba ye fine omo de aba omo de ba na wo be say ye boka kire se ayade a enye ayawudisam entino yenyini free wo ba be ko ama yen enye yi na free ne de wo aba
ye ne wo ba ya afia ko no untimi nkoni akoka wo ba refer yen me anem ne me nshada nya you mane fa nya yi mrami wan eti sasam de amunya aka media me problem nya bose na nadan kwa gufa da mamowe mu ahun eya de suan de ma nipa bia wo na brabom wo ye nipa men hyebo wani hyebo onya nyankopon because wonnim de besi e wo abrabom so wonnim de besi wo abrabom eya na da bia mo kan mo se han ayi ya kan sen asemu de me twere so no de bia mo kan mo se ayi aban we ba no aba be hia covid no aba hia wan eya no kure wa be hia na mo nsam a mo kan ye no sabi mo anyinu wan wu sai bo se na mo hia munya nyankopon eti wo kan no susu an woni no waka nipa wo na ma hye bo ankasa de e fa bo se nka wa bra bo ho enye even say obe hye bo kra na obe ahye obi say obe bibia ma ne daten a e wo so hu say ade na meka no mi wonyina so ubetumi aye akwansidie bia bape still ubetumi aye ade eti wo say nipa live ni life nipa bia wo say onya policy say say osoro oboa de oboa no nya sa na tie enti ade bia obe say wo ye no enfo ni so we bia beba bia bon wo say akwansidie bi betumi aba anytime pani na aka ho yes ase oye budget mo so tie ya ni atibidi ato nchen say in case of say ye de mo ne de no abeshem so oju salary say fa bi to one in case of emergency mo enti sana o say nipa bia living the life but MBP aba we anya sa tum na o ma dwi wasu ntini nsam no mo kam ha o mo ka anu tira gala fo de gumu su no enya bibia nti aba wo bi obakasa aba we mo no modi bia wo yo torofo obwa but wo se na tele na mo se Ghana fo se de mo ma Ghana fo nya mudidie no na sudodo na wiawie musei no na wiawie musei no na abeka kire se mede makunya e de to wo de akoatia galamsei na galamsei aginsamu ni akokan wo ka kire ye se e de en wo be refer ye se obi ye se e chen na akunya no so hwe no na akunya so so na da to so na nya nim guase ye na akunya wa ni bibi enya nim guase ye wa ni bibi na siga na akunya no de anya yi na isi aso ma ndo maka mbosumfo nya gudam ya o mu nyina ntimi nya hwe no na afisa odi kosua ne snap ena kan sa antam we ya e ka da so ti ho aka be fu ka da so ti ho ni ade bible ni biribiri ani su sa odi media network wadaroma na so ya ne yaduroi na home appliances no wo ni nyina bi se wo ni nyina bi a eye na mom dia chemato aba ho no bomode na kone kwoto foforo na entimi emwa eye TV na wo pe no ye kasamfonyini air conditioner abonframa nyunyu fidie anu aboawo na se de be national na aba no yade ekotin o eti office wonom no o so nya air conditioner ni bi bo ho wo bedroom ho o hall ho so na timi aboa kama fridge so ho eno so eboa ema ye bo nuoma bi ho ban titru nuane so aduane no bi aduane wo akwakoto no unni ne so awu sade be ya ense na de a fridge ni mu ana obedi bi ne ebi beka a obenya wo kyena nka asa bedi fa fridge ni mu na bo ho ban emfa mawo ensuo di guma bo ho ban adokodoko de na kuli no so kama amawo washing machine be boy wo nuoma sie mu rice cooker no so boy wo aduane nuamu blender no be boy am yanyam ye mako ni ye ntos ni ye jene ande akika ka ho ceiling fan no so e abonframa video ni bia na we no ye de bodan ho sa ye standing one wo so no so ye digina ho ye wa iron ho eno ye de fata ade nani na matade nani atwa yopo amande ma so timi akọ eye enkan eno mo boss ni nyina no wadaroma ni nyina ya papa do beto bia do ma bia beto free odi media network obi ani ahwa musa ya papa ya die wudie ntino ya de nioma ne mawa yesi ko wisi no bese bosome mienu ni ya hwe sechemato bia ba ho a utimi de ba me yesi esesa ne mawo se wose yesi mawa ni aya ne sapepepe e de ma kama na enu achi no ma ni nyina so boa efo eboa na afo ni nyina achi no se menka nkyero se so obadru na so ye ho na ye ho nimsi afasika mansan fansan etu ba de kora na ba beto no se sika ne nso a wo de no problem ye beji sika kaka na de ba ne de ato sika ne nka ye no so ahu
yɛbɛma abosome miɛnsa tia na kakra ɛnyɛ sɛ nneɛma no so yɛgye so no atua sika no kan kakra sa na ɛso aba bɛfa nneɛma akoda bi yɛde adekorɔ no bɛma wo kɔyusu uyusu na atua sika kakra wodɔde ɛkyerɛ mu akyemɔdan kwantanum MTTD Ghana Police Service atraye hɔnom ɛna wobɛhu ɛyɛ Odi Media Network ɛna nkrɔfoɔ taba pa so etu de wusi nkwantanum a na wabusa open MTTD hɔ so ahu MTTD Ghana Police Service hɔnom unduru hɔ ukɔnim kakra bi otra ba bi a first ɔkyema FM hɔ na kɔnim kakra bi a utumi sɛ ya penti ne sɛ de ya penti Ahenkan FM da ya fufuo ne ayi we ne ya de violent anase indigo violent ya kala no eti eno no abusuafo 0539 500 514 0539 500 514 and abɛfrɛ na afi no mpanyinfo so agye so we senior former for adwenkyerɛ ba komenu aba ento akase no so ɛma ɛno ɛna we kyerɛ sɛ galamse kuin ɛno na muka no sɛ yɛma mpani na nado nani abere so bɛko atia nkampa wako atia na simple kra nke koko kra ma no wamfani din anka ho amma Blessed Sun say 2 p.m. Asante Mampong or say victory of Mahama is coming again and the end is phone na 8 no mu yusu de break 8 number 8 mu yusu de break 8 Jose Mambeni nanado ono na adwono ena obonto a twetwe end is phone gi onyere no ho na nimra no ho so na ne party no eda fom say kum na na kwa mo abo achen so di fable kuma central said Dr. Baumia number 1 on the ballot paper anti montoma no ene sefata so be di Ghana nim Slide senior we say Ghana is heading to the wrong and worst direction under this corrupt mentors Akufo-Addo Baumia NPP government. They are deeply involved in all the galamsey activities. Or just a Ghana baby adi ani atre no enye akwese ka ebo to na onam no hu kwanso yi baby a no onam o se san bi pepepe na aye Ghana baby anam na enye ezan say NPP ene Dr. Baumia amamu emu krono do zuom dodo na galamsey ekoso no nso wo mu ye bi papa o se obetumi aka ne pains o mu ye bi Slide senior ene de message we for Facebook live by Amisco Spelele say aka Baumia hawa kumsin toaso o se nukranie Dr. Baumia ne hawa kumsin womwa na eko nti Ghana for montoma Dr. Baumia na yenya impuntu azeman edifree opposite market o say Kanema Penny John Dramani Mahama any NDC has nothing better to offer Ghanaians women ade papa biama Ghana for nti ema Ghana for engudi nachi ne mum abano o so montu ni boom ema NDC amanyokunu na we say still vote number 1 Dr. Baumia, that is all asinifo ni na ni ba ko pe the lion face ono ena di message we e bye bra kwame achima boabo washing be wura aka Mr. Too Much onso achima boabo ya mutie kase papa ono boys no omo ye very active omo so mutie kase ne pa de hia se no nsia na adumi no abo antimasi choba jadem choba Madam Lydia ene afia igbe ene woma eyadwumo antimasi choba na jadem choba old education atimodan muso awie mu ade atom prekope yedam ase papa simo biem ku ha obedi amana kaunsa ho ye fe no obekwa babiem udi on say yes udi natural food wom so ade atom prekope ewo ho eto ananto sport original adwo a oni no kani wo fa amentia wom so abiem ade hye bi 80 kase no mse galamsey kuin galamsey mumra mahwe nsu ada no mse I gon say collection tum say tomorrow fita say fitani na wom je wom ho a enje wom so de wom de aba betum no Alex nkwada emrewa nkokora obia fe no aga de shoe achemasene ono nsu obie kase no mu ewo kwankyen a oti adwen bibi wo ho menua yanko ahwenu ode ne yemfa eyenka botew entoso na yenko madaroma wei eyenka ibo abekansa opanyini Daniel Hansen brefo ekona abusuapeni wa chimodan
owura kojo infum ewa achimodan owura kwabena safo ewa achimodan madam ama debra dodo na fe ne sister owo achim odan opanyini oforiata eya busuapani ma agona busua wa achim odan ene abusuan kai efa Ahenkan FM kasafidie so ase adofo ne ejamfo titiru ene odan ne mantemfo na ne adehia ewo nananom atrankonyewo kotoku se womo ahenema bribi atwam no na ye ahenema ema kotoku nananom atrankonwa nana Ahenkan kakari apew atefa akra daya wansore watwenani ahweban akra tie ne nanti wafra ne ntoma ewa ne tintimu onyamfinhia makomako oha ene miensa 103 na abusua ene abusuan ka yetenase no sei ene na ye hunhyehyeye etie nyame bua efiade wombeyi emu no na womo adeda no ewo Agona Royal House ewo Achim Odan Old Town ehono ena wombeyi emu no na womo adeda no afiade achi ne kwasia ne memene da wombeye wufusum amano na womu wi makope no emukrabie kama ade achi ne kwasia da na asesom ebekoso ewo Presby Asafumu Emmanuel Congregation Achim Odan New Town wom kobape wom besa atenase ewo biaye a wom yeyi ewo Achim Odan Old Town emma a nana Ahenkan kakari apew atefa eja wom akiri Reverend Stephen Domina atefa opanyini kwaku apew Akim Akosumbo enowo owura opoku frempon ewo ko praso Presby Hospital Elder Edward apew atefa ena Elder Ebenezer Ajiman atefa womuna ewo Pentecost asafo ewo Dakuman Central Enkran owura kwaku apew atefa ewo afosu Pentecost asafumu Madam Dora Jachiwa ene Joyce atefa dodo na afen adwa tonko womo Apostolic Church Achim Odan Madam Ernestina atefa nana dufie no ono ene ye kotoku nana matrankonya chidom hema owura Emmanuel Kofi atefa Madam Emilia apew abena chirwa na dodo na afen wa Achim Odan Madam Georgina Ekuya Sakum Emmanuel Presby Church Achim Swedru Madam Christiana Edu Ewonkran owura Seward Kwame Nyame Victory Bible Church Nungwa Enkran enowo owura Samuel Domina atefa dodo na afen pa same ena kwabena nyankomago wei ene emma nana Ahenkan kakari apew atefa eje wo machiri enuonom ma ne mema eyo opanyini Daniel Hansen brefo owura John Opoku ewo baabi ani maame Araba ewo Nkran maame Dora atefa ena maame ya animwa anima ewo Achim Odan Old Town nananom eye makomako boro aduonum baako 51 womboro saa ena nanankansoa eye aduonum kunu 59 biaye obi awu ya na obinda owu atwede nso hoi obakofo emfo eno dede bia meka mo ate asiesan se enukrotrodo ntene ade ato abusuani amonkota omachi na nana Ahenkan kakari apew atefa anoye ahemahene ema kotoku nananom atrankonya womunye na ye fiti ehine mebosumi fiadai kusi ne kwasiada ewa Achim Odan Old Town na bibia emra na wiye ye producer wiye eye Samuel Dakon me din